Abo anopa no nsia Ghana de share ya mamu nyina mu ache. Yesanso mama kwa ba Sompa 106.5 FM kasafide suni ene ya wada. Ofosi obusume ni de toso aduonu enan afempimienu ene aduonu no mu. Ensemu ahomachi na dude suom. Yensam twerefo eti wo mu gu mu agya. Wanu bura hesuo ema wo mu saso so a wosemufo penin so. Oru ataboaten asemu son ayi de editie ena nuanu banu yesi adwa de somu minute no be se aduonu esoyi ensam no enianimu bi ene sei Bank of Ghana panimfo achechemu ekwan a enam fraud so ema oman eboka Dr. Adam Atikua yewura health minister yi no wo mabo nipa foforo din eye hwan a anope ye de breo MC foforo a panimfo bo ni dini a wanmo to aba ema no asese yaje na tum ewo apadenchira epoye krosi ni bedwane mu no wakasa fa galamse hu de ogina chini ya namu ewo mprae so constituency aboma mpani John Mahama abaso se ensem wo ka so obeyo 120 days no tatalesta wawie wa obi masonso India for SSS ni de wa mo border a epie mo ewo Pakistan no wa matumo odi entia waka border asemi GPRTU for ede kokobo ama wo madrafo se wo munya hweye ewo akwan so abusianse pika yenim ho enena no pei enuanu banu yesi adwa ye betesemu besepani kwenna hahai empenisi yatase na benyamsafo na afi benim difonti aya Sompa 106.5 FM ena brane brane wasa ode wakasa fidie no eto hyene so se ensemi etwa ne ho ewo adamfo pa radio no ewo Paris France abruchimemo afi ayiko FM 100.9 Kumasi Sompa 93.1 Kumasi Sompa 101.1 Takwa Sompa 103.3 Takrade Sompa 106.1 Tachiman Sompa 98.9 Sunyane Sompa 90.7 Kuranza and afi Sompa 101.3 so ewadoma afi udi koda no so ye ho aya Sompa 106.5 babia FM stations akenchira ngwamne wono ebusua ye shawa no no wate yenka YouTube any Facebook ni nyina da aya Sompa 106.5 FM she ho no ne yembe kase yimbom afi wanu amo aso yasene Leicester Company Ghana wanom and womode Yas toothpaste any Yas toothbrush abedwa so anope wo musa ya pebi na fetwusen Nana KJC Company Limited adansie niema papa efi ene ho 21st clinic se the sciatica pace setter afi all satan for a hectare mixture in the capsules Electroland Ghana and so eka ho bi national so se kasie eye Nana KJC no sia brem kasie ene ye de somwi apesma card shi Abena Badu Adepa Kwofi menembra triple A mine Agya Appiah Apam Dadaa afe yenshe ensam nase na yemie bi naniwa no mfama wa no pei mede wo hyase afiri mentifin titru ene tamale eho na teaching hospital ne wa na no yewura kwabnamenta kind of health minister wane yewura Hassan Suhini ye ono ene tamale north emra se bedwani wono mokọ ho breko a wo mankra ebo piri wo mo so putupuru na sabre no anso se de wo mo si di wondwuma na enam so kurama obi ati na nanam wonse do e emergency ho ni nyina ne se emfanamank wo benya home be fampemam enam se wo mo anwa ma ho antienti ena won musu se ekofa ne kwafiri kwamu wo ede eto ano na yewura Salim ye wu ye ekofa sansem we nyina ba ya enam so ema Dr. Adam Atiku won mu yi ni firi ne dwumadi a wodi so ho no pam no firi ho se adwuma a wo ye no nso ani no ene wo maboni pa afrodin so wono ene nkonkohwe wona pani University for Development Studies UDS na wo senior official na nedine Dr. Abubakar Bawa Abdullahi na nedin a won mo boy nyina gina na na obnada de esi wo ho no eso ena empanimfo echese CCA wono ene eba ba betoto nema se Chief Executive Officer Edema Talmale Teaching Hospital no na ni nyina kemfua na ano a mrashe bedwafui ekokobo pie ho a won mankra ene minister no Dr. Valentine Akurapa wonu sei ene yewura twetwen pa asena wo pese wo kire ne sede mra ne tie nom ne ho ade na sede argument ne sikoye no na ese woni ene waso a ne nyina Sompa ene betumi de aba na Ghana Medical Association ene ra wo mo de krata tententen ba abonten sede honorable
ene minister wono mo baberi oye no entwa ye nti wo mo mfa chowpa ye mu eduru pa ema adokotafo nka bomuku a ewo man Ghana mu nanso se wo mbe pa chew anase wono mo mpa no ene dim fofraba se yewura Abubakar Bawa Abdullahi wano enenkwe Chief Executive Officer Emfama Tamale Teaching Hospital no. Abusia yatwa ensam no eso ewo nsam fufuro mu a na yewura mu ewo oman kunkron Ghana mu yesika korabia batan kese Bank of Ghana ho ene yegina no peni kese a wada no aye Dr. Johnson Pandit Siama enra wone semtwerefo etwetwe nkomo efa fraud nsensam ho ekwan ye nam fraud nti adehye ewurawura mu ewo mai yekura yesika korabia ahodo nim enkrankran so ede ka ho na ensam no sede okire mu efa ye ni Dr. Johnson Esiama ekire nsemu se Abena specialized deposit taking institutions ahodo a etwanity a efre no SDI sectors na wase nyankopon ayadom ema afimpiemienu ene aduonu na 2024 no etumi eteba fombe se wo hamu nchichemu ebupan edu enwotwe 18% wase uhwemu a na sa wo de toto afi ba konimu a 2023 die nimu a na chese 2024 no ekoyie pa ebionso na wo kiremu sei eba no se banks ahodo adehye a wanom fojire enkrata afei wanom froje sikasem se bia 0 baako a no wode baako asanso aka ho na wanom enam so ema oman ne eboka no so wase afrase no na eno so aye 11% wo hamu nchichemu ebupan edu ebaako na sese ni de atimi ate abafam pa na wohwemu a 2023 de no na eno no agina 72 million Ghana cedis ena sese ni de atimi asan pagya ni mu kakra akọ 80 million Ghana cedis enti no ebra wone semtwerefo etwetwe nkomo no ena Dr. Johnson Esiama ekire mu bio sei sempanifo aya Ghana card ya sesei ye nyina ye nim se okọ bank a eye Ghana card ukoye mobile money a ni ebusa Ghana card wo cheche mu se enka beboa pa enso aboa ama wonu mu agya wo mu etimi efa sebua kwan so eyi yisika afei wanu mu frode amanfo banking sectors ne mu no etumi aswate be se wo hamu nchichemu hwe eni hwe echiripo ensia na ocheche nsemu bio no ene wadi tudwa bio se wo mu so bo mo homode ne se afimpiemienu eni aduonu enum 2025 ya yibesim yasimu eni amaja wanu du gu akwan mu ni nyina beboa na nyankopon ya adomo a afi a etwa mu adwuma wanum ye asese wo mu bu ho akonta se fraud nsensem nti entumi amanko yie no afi de no wo metimi ayi ni nyina akwa na fraud ho sensem se ewura banking sectors no no wo matumi asia no Dr. Johnson said the honest semtwerefo etwe nkomoyi ene bia somwi ene ye toa so e o mampanin John Dramani Mahama na mamuomu na ansa na wotena Ghana konwa kase so ene wo ka so wone Ghana fo be contract sa contract no wo ma no ho enefu amaako wo ha adunu na enema obeyo edi ama Ghana ne ende wo bro so pa betting tax say na e ka ho ewie yi levy oso obeyi afiri ho ene ne e ka ho na eno enamrahye badwafo na wono mu ginaye e wo kiniye edimu na nso ebinum antimi anko Emprayer so constituency Honorable Emmanuel Okore Boaten ena oginaye e wo kiniye edimu 2016 mu ho na pani di atodwo echese wono de wonya adaje pa fa pen ene buku atena ho ena wo kenkan de mampanin John Dramani Mahama e ka se wobeyo e wo saa nefua wo ha adununum na wo hweye na no se wo maake a wo beka se papa no wotwa ni nyina esan se adwuma no de wayo na ne nsam a wogina so ene akwampona wo de kyerɛkyerɛ ne de enwuma eda etini wura no wohwɛ aproba NDC for your boy kama na ye no proba campaign ye de normal bit to it sense ye pese normal na ye be and team emergency no ye de normal be to talk on no ye de my ye first 120 days it no wohwɛ first 120 days promise a ma pini e ma yans ana ye to abama no na actually we didn't na so sabi ye nipa
institution so there maybe about 4 to 1 or 2 but generally no we be a car see within 120 days and no one is so yeah na say o ma bini be so you say there me o ma ni be say what shall you say in be this so you see the second for no I no be complex what you say you know say and what shall you say say this one on be policy 4 years so there and chamber it know hope and I mean some of the I say what shall I say we do now so back say by the time we get over you not gonna focus say this Abaya and say ye day say you need to chiro mine Honorable Emmanuel Korea Boateng, 2016 NDC parliamentary candidate at the man prior to constituency. We kwa bra Yakobo Yesu asenuam na owie sori ya na yegie ni no na obrempon nana kwaku kese wone wo mo edi nkomo ya wo brem kokko no editua na no te sompa kase ya na efa bai abusia yeremu ewo mfimfini emansemo na apadenchira epoye mesininim eho na yedewu edro na opani a yebo ne dini eso no onkoye mensini no aban krache metre MC wono ononyafo George anane Coleman ebra assembly members a wonum nyina ewo apadenchira epoye mesinim ho na no benada wonum nyina ekohia ya wonum to ne so aba no enipa baako aduasa enson na wonum etimi eka yes a womugi no etumu na emu ebe se enan de wonum sis no na kire se dodo na said ye ka majority carries the vote nti na kire se wawi na wadi nkunim yage na tum na omugi ni tumu wieye no ene wose wo wonsem ka wadi na ni suade hunu etu dwa na edi kan no wada His Excellency John Dramani Mahama se ese many were there na so wono ni dini ene ye boye oda won wase afi na nan ma kira konwa wanum wode nchansa asenso wada wanum wase sadie ne nase no ekoye no eni dedika meda omampenyi John Dramani Mahama ase na party mpenyifo a omo national region any constituency na ase se oba apadimcha isi ha dom bibriye wa hai omutumi hwemu ebi omo se si mi so se meye adwuma wimfamwa president any oman no kakra betumi aka se assemblyman for omoto aba no iba 41 emu 37 to me ka yes no me do mu nyina ase okedi ambo nyankopon unshira obo nananom atrankonyo mo dinchira traditional council ene do mu nyina nso me do mu ase mpo se me nomination ba yedi etete na manfo man bi so do yanchi bi wa ha ekura na nasara ayinsu otoso miensa mpo age bi tumu se ojimi tu se metumi abaye adwuma nti assemblyman for no endorse me no eno nso me da ase enu achi no na osanso de nsam etu dwabio se na ni suade hunu pa de edo aso papa enso de dimu ntintin mai pa baako suku no wa padenchira epoye mensinim hom wose wanum echini ye wane ne mra hyebedwani ebontoa ewo apadenchira east ho ene nkuronketu anketu ehase omuko school su be se maako be se aduanan 40 schools are one koye nyina from class 1 to class 6 no be hu teachers be trepe ena one potem ho enti adesua ho nsam eda na koma so wone mo hwese empanimfo a wone mo hwe enwomesua ho nsam so ewo mesine ni mo no wo mo no wo betena se na afei national service fo afei e be post wo mo aba ho nyina da be kira de composed by force so afei so edwa eya de eda na koma so sanse upie mu wo mu dwa kese ni mu afei ni wo mu yenti enam so makwan no ho na adehye no di dwa enti ma traffic e kire pa ba ko bia wusu a wodi tu dwa no yenti se de ne nsam no akoy to Appadincha is constituency. I mean, sanitation a problem. Sanitation issues. I have problem because power constituency more. But there be mountains of garbage. One person not into one. I have problem. Enti a me priority number 1. Say kunu emu beti. Ye to me. I am we man IF. Send a outbreak bia into me and conquer back. It also mean don't call a get the cost of a happen. So if Jane wahano emusa. If you have for na no a delay kakra nti ama krono timfiri no traffic congestion aba bebre because a domin na guka kwemu no modidwa nti na se contractors no mo ye do bidwa no pempe ye ni omo trase na ye hu how port ama
ama adwuma no ache se ne be ye omedwuma ye ntentem na omo mpese omo didwa no enya baabi didwa etosu bi okuayo adwuma eye mani so ade mu papa amiankasa no me agriculture hunim de na me call school because ati si amianso bi ekuani ni nti no eniama beburia esi ekuafo kwan emma omo ntumi nye omo dwuma no senia ese fata no assembly no betu ho na mo na yetumi ama omo dwuma no akoyi ya mo senia be ya omo so betumi aye afuo no na omo tumi aboa yen enwumasua last 2 weeks me MP to anamon e konkuruntu to abedu kwa ne bi se me wo ho no e serious pa chese schools ye ko school be 41 schools ni nyina teacher for ho no and 3 class 1 to class 6 we be kon teacher for those who are 2 3 the classrooms are empty the classrooms are without teachers e serious ejino emprempren ya de ese ye bibi na me suggest and me MP trans suggest ye be kwa go education director say ye possible this year national service for mo be Upper Adepa iti he nyina no ye de mbekwa koboa achechire adwuma no se ne be ya in the interim no ye be so anu akwa kosi se ye ne region for the bekasa se ne be ya teacher for dodo na betumi aba constituency no aba abeboa nwumesuya dwumadie no ne krokro mu no eno nyanyafo George Adani Koma na wono oye MC asese yagina tum ewo Upper Adepa epoye mesininim ede ne semba wieye echiremu se upie mu ewo Upper Adepa East ya adwuma wo no mu eye kese ba ko pa eye galamsey eno so wo behwe se wonu betimi adi nhihye so agudie tu no galamsey nsem no adwuma dodo na adwuma ye no mpasuaso no enti no abanje se ya ode aba no ye ne won a ye adwuma ni bi no akado ase senior president eni abane kase ye ntu sika kokko wonsuo kamra no omonyi omo so mbedi sokete ye ntu agudie wo forest sanse se no ombedi so pepepe senior be ya enkofa ohabia embre oman no enti eni so ade hunu aban we ni president John Dramani Mahama wo no betumi ho asi wo se menimi MP ni oman ni nyina no yebeboa amasa eniswade hunu akoso Onyanyamfo George Adani Koma eye MC ayabo ni dini a assembly members ni nyina so wamo agina tumu ewo Upper Adepa East mesininim eno kasai Sompa 106.5 FM Accra yebote ba akompa ne se yebesom oman na yasom no sompa pa ewo akwampono nyina so nti yeboba bia se mfana mananura for God and country badwako no tina se a Professor Kwabena Abochi watina egwamu efo wode ejo no emu ena woromkobo wura eba ahyenka ne emu nwumamu ene enkwanhia hodo a esisie ne kofa bai ne de eka ho nyina na eho na yura Samuel Amoa ya wono ena eba wono me ne amansa di nkuta ho ewo GPR adwumaku no mu a we penimpa be de akire wo man mu wode ba beto so no wa chese no kwasemu ni se wohwese de enkwanhia esisisi ewo ya kwan so a wo mu a edi hyen ho dwuma no na wo mu ankasa kra etwetwenwa so na wo kasa no wode to so se akwan so mra hodo no wo be stressa adafo wo mu enisu na wo mu nisu yie eno achi unya tena o city animu a wo de fa ho se wo no ma ewo nchen bia adwenye adwuma wo nkwa de na ye adwuma se de be na betimi abo ho ban na enkwanhia asi anipa be se ahanso adunum afi ye sha se ye nhede nuru ba bia eti nananom wonse do de etwetwe aso yehunu se baby ayedu ewo man mu no akwanhia mekire accident ade bia eji nkrofo nkwa bebre yesha afiasia baby ayedu nhwehwemu road safety for nhwehwemu kire se nipa be 750 ena chesa ahwere omo nkwa through road crash and as a road accident yesha na ade bia ha adwen papa paye because nipa ahwere omo nkwa ebi obi papa bi obi maame obi dishi ebi ni ade breadwinners no munkwa ahwere mu tini ye hwese kwan benso no ye befa ye benya futusem e de ama drivers because the ekoye be nyina na driver for na na makwantempo so ese so mutimi ya hwe tiana na ne ye ka se ne amankitinkitin bi wo ha ya na timi kofa sa akwanhia ne ba ade wuo ba ko the major one na ya me de meta ka ho asem e fatigue driving phone be bre wa drive car na wa bre nso no instead sanko begina home kakra no onjina home na chese o mia na ni ase ba bi okono kwakudu but emra no so chese o drive ya anka within 4 hours no drive by 4 hours ese utimi nya rest by 30 minutes and the whole day no so driving more than 8 hours o driving 8 hours ese utimi na kopon na chese o end day no na otoaso the next day injina ya de bia no so agi akra papa ye de kwasikwanhia de ba ebi nso se reckless drive Yura Samuel Amoa Deputy National Public Relations Officer Edema GPR adwumaku ne wie ne wosan so de afutu ese mirikatentem
ye bewie na wode akwa na wakwa akoto apa ho akoto nipa egu no emfa nkonkosi hwe eno nso otwadafo sei yakase drive 80 kilometers per hour ntina nso hu na onam eze otumu se nsu otode ese mitime limit me speed no se de be ya mitime akọ na mamba asomdwemu ade ba kon so ties ni gu ka na se nso no ya ade bi ehu hia papa ye ko ties ni bi wo ha na chese ayi bi wo ho na kwan so a ebitima pai na chese akofa akwanhia de aba ebi won so akra po a enam se tie na aye won at awi ntino uko apply brake crap na ato e de wafa baby ti no nso ni e two driver for no for say answer be two car no make sure say tires no bibia egu asibia no nso no papa na fi wo drive ni nankasa nso hwe say wankasa nso no nso wo wa hoden we sound a obetime ekuta kamika so we sound a obi wo wa betena car na chi na afi na okoko no bibi ni ade anso wa betena estia na chi ede akra ede akọ eno nso ni time kofa akwanhia hodo bebre so de ba ena pi na nso mo driving so no ubon say or receive calls or yewe or chat and all that e ba na sa unya double attention e wo car na ukuta bibi kakra bi ebisi bia no na etimi ede akwanhia ede akoba ntine eniama binum sei ene ye bobo so a ni nyina ye two driver for say ye be srom bebre driver ni papa ene ne awakọ ababedu fi asomdwemu se de be ya obekọ aba asomdwemu nkrofo nso mo nkwahye wonsa nso de ombekọ ade omaba asomdwemu se de be ya kwanhia ene owo bebre ba esisi esobetimi ate ade amaye wono ne penimpa ba de akire a wokasa edema GPRT adwumakuo no Yero Samuel Amoa Abusua ya de Lufthansa etu afawie mu akwakopie mu ewo India mining wanam so amane a wamode ba enese border a efemu ekopie mu ewo Pakistan no wanam so wamatum na ni nyina ne sei wamusi enkofo bi abehye empotam ho no makakra bi ama waduru Kashmir empotam ho no no etumi age adehye be se aduonu ensia 26 wanam kra afi wonsam na wamusi enano ebenada no ena etuate dom bi ebehye Hamayan no ewo empotam honom enaja wanum hya ase se wamo tutu atuo yei enanam so ema nipa aduonu ensian eti nananom ensiedo na wanum kiremu se upiemu ewa Kashmir empotam honom a dodoa na aye mozramifo na wanum mpane tutu mpane no anti sese ni de adisuro ni hu ena ababa beto wonso enti wanum eboda a elidi to Pakistan ena fe Kashmir empotam honom wanum ede pempim atoso a sese ni de obi entumi nko obi entumi emma de free konso eba nyina yeso na no sia bremu kase a yede som wa yato din na naka ejesi no sia bremu kase no yemu ne kom sei epon efa kasafidi ahodo bebro otwen ho nwi so ebi e Sompa 93.1 Kumasi Santimantemo yiko 100.9 Sompa 101.1 takwa Sompa 103.3 takrade Sompa 101.3 Doma Hinkro Sompa 106.1 enu etachimai Sompa 98.9 yesunyane ena Sompa 90.7 enu won kransa www.sompaonline.com ensemi nyina okwa egu ho abenya bi na wakenkan Facebook no yakoi ewo Sompa 106.5 FM eno eya kra enkra no so dome ena yebutuo enu achi se okodikoda no so a yegina ho se franka babia FM station sekentra wawo no eho nso wonsa kan yen enu achi no tune in eho nso ye wo ho mesi wiase nyina pakese no unya bosompa na wonsa bekan YouTube ye wo ho abrochirefo eho na wo mo hweye mfiri pa eho nso yaje babia de afa na ensem a anopei ehwie guye no de edi mu akotene ya obetie bi enese yabo yewura Abdullahi edin se wono ena enkonkoye Chief Executive Officer Emma Telemele Teaching Hospital no Bank of Ghana Dr. Johnson Pandit Siaman so de atuja akire mu se ni de fraud kwan so amafo wiewia omusika ma omaye eboka no 2024 no ene afi adrope na no kwa obrempo ankokwa woni ewura Emmanuel Korea Boaten NDC parliamentary candidate Edma 2016 emprayer so kwa so di nkomo no wo kire se 120 days amampanika so woni Ghana eco social contract no Tata Lester adwuma no wawie MCE ayagina tum wapa dentra isto no nyamfa George na Nikoma de atuja se galamse hu nsensem won hwede nhihye so onu aya ato adanse hu ne ma papa firi na kwadwo Jesi Company Limited ho se won kran wo Kumase ana ba bia wo no
me say waje Ghana baabia afa amana ne nyina ne din na wo mobo efa adanse enema ho de ade chance de ade kwa wie kwa hwefiri ne nkyɛn enkoto ne sope mfiri baabia enwie mamfana ma mebo ma dan nwiri ngu eno nti ya no wahye ne nso sa anopai wonne kuta yemu a 21st clinic sciatica expert afi haxa capsules ene ne mixture electroland Ghana wasifie na wie no enema ye plug de makane nyina eho na woto de afiri tachima isei wo mo backside ho a stock ese ka ahokọ na akọje nema ewa abofo kwan so ya twuse eye Leicester Ghana Limited wo mo Yas toothpaste and brush no eno ne kan yen ho a anopai triple A mine Agya Appiah Apam Dadaa nene Abena Badu Adepa Kwofi Facebook no anne Piaga ewa hanom wabaye or say the news is fantastic here that say Kwofi Agyeman black man so say good morning watching you live inside Pig Farm also here that say obenponda na kwakwampo man so baby na afi baba mahama oboase wono so na asemi no de baye noa no sa de abeto aye chia mu nyina da mo ase sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je se 21st clinic nkwa wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no Sompa FM so de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo frama saman so na eba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 311 na se 21st clinic still woman ye sciatica expert medo edra no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so ni se me de Yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese mesi aye fita sesrechi ahoma na et brightens Yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efe